Odofo me mo akwaba eba Atuahin TV so. Atuahin TV ana ibi show. Hwe ya tena se ya yenhyehyeye Atuahin TV. Penifo atena se ya yenhyehyeye ahyehye dwumadi kama. Ya to di se wonsum di asekyera ne se enye nipa ba akofo adwuma. Eye dom obi ade ne moa ne ne nsa ne bibi owo e de abeboa ne yetumi ede akoye nim. Wonsum. Na woni bibi eye me kwaku afiriye e na me di dwumadi ho kyea me. Ne senti na odofo asekyere wo mu ane se ya kan kasa no ya tutu na de jemu. E na amamre ne amane nso a ye sini tirase. Tu ho na niam bebre koso a emfata. Na woni machimfo kasa wo se yenhwe mensei. Ti yenhwe mensei. Ti dwumadi beboa me nyina suade yetime ede akwa animu. Na ye nhyira ma ye nyina. Be dwumadi yi abebusem atosem e na kasa kwa nso ye de ewo mu. Ti be mu wani age niam be wie peye. Dwumadi de bia na be ye nhyira de ama. Na wonim ye wo emu akwaba eba Atuahin TV so. Wonso dwumadi na masa ne wahie. Fa cheme ne fa che adwuma ma mpanimfo nyina. Nti amepa wa che one se ebre na tia ye. Sa abre ba bia wo hwemi bia wo laptop so. O mobile phone so. Anase ba bia wo temenka na wo hume no. No kure ni nka ne papa mu ampade a enka ya wi adwumadi no kura. Nanso so ye de oni papa nyina na ya wonya. Enkra na yete nsuo to a de nsem bebre na eba. Ti afi na ya hoboa no awie peye. Ena anwumre yi me ne wahia e wo wonsum dwumadi so. E wo Atuahin TV ene Atuahin TV Plus. Mesremo me hia wo comment e wo dwumadi bia ye di bia. E se wo ne awode ba no e hye me nkran. Ne hye nuanom so e di dwumadi ho enkran. E ma yetimi yire ye ho yiye ne yiye. Mpanimfo se abaso ba ene ma ejaye de epaye. Ti bra wo boa e do comment anase wadwen kyere na wo subscribe to Atuahin TV. Na wo nsum dwumadi wo hwe no. Na afi o like na wo so o share anase wo kyeche. Sa na e ka no. E de ma adofo nyina no. Ne enso ye tumpon ne ekwanim. Se de be benya ahoden ne apomuden ene nkoranhye atoaso aye ne da bia. Ese minim se wo hu ye nda bia e wo Atuahin TV so a nka be ye wode ene ne boa ne ntumi nkoye nim da bia meka se yenyina ye nim se ewiase daadaa no ho brofo kasem ye say this word or the whole word is a dynamic enye static enyina faako ti so obehwe ehuna emfie du atwam no wuntimi mfa de na ekoso ntutu saa bere ewiase sesa afi ba akopo bo sensakra e bebre ena e ba wiase ne senti ebere da no ho ananso ada ho bi so ahu first party ni man say ye kofi a ne yaso ye TV ne ye hwe ne mobile phone kura yi sebe adane mum na so ene online no aye social media handles no eno na eboa be mu obi dwade ekoso emu obi dwumade ekoso emebu abraba okoso ebi so kura no enya sika afiri mu enu nti online program aye ya na da bi ye ka kire mo say se dwumadie bi na wudie bibi na apeso obo ho dawura bo moden na ye de sponsor dwumadie ayedi bra be som na ni tisem se Atuahin TV de oba na woni ye etua na mo saa enya brekese ye de ma wo ye program se ye nyina obetima be ye plan sponsor je say sports ni ye you talk show bi ayeye wo wadwumakuo ni din ne ye bebo ni aton ye ton na amanfo so hu ebi wadwune be ye say ye ni digital anti say obi kofi ansa na wakohwe TV no sa wansan repeat program ye ya wanhwe ana wa enya anhwe bi kura wa adwuma na so we de ye online ye twa kura to ho a wa enya na live wanhwe ana antie no obeti unsabetumi aka ne ebere bia hwe nipa dodo a esi omo online so bra bebo adwumadie ne be so yasene na ha wo ye ne sa wo bere enye kwa etumi nsafero ebiew bibi biara a obetima ye de aboa ne ye boa medwumadie no enkwa animu afiri ye na ane mahie yi o wonsum dwumadie so na nenso ye hia ne ye obi ka ye obi kyere ye obi piepie mu ampa ne ne ona edi dwumayi
enche kura dwumadi a yedi ne kasafa awaresem ho kwanfa so gi aware ene niema ene emma sede mema sede ewe ye fiefie mu dwumadi yi ye nipa ho ade pa ye dwumadi ye wa abontene ba bi ya ade ye koso enne de ebedwene ho kakra ene se ayie yo ho hyehyeye ana ho kitamudie obi beka se papa nya yesi sunkwama ade mra na ede na yeka ayie ho asem ewuo de se obi yempe nanso me ka mo aso ate yenya wo se nipa de wotwu mu tan owuo da homa owuo da homa obi me ne wo ka se obi ewusisi ya me ne wo ka se obi da ewusu ka se obi da ewusu o da mpem wa che se wo pere ba bi yempre owuo ya afa no saa de wo se se enye yi eye ne echa nyankropon hyehyeye nti ade na ye nsua ho niema ekwan ye fa so ye yie eho amamre ne amane ntiase ewom abusua hororo ku ahororo serum se ye won yie fa yesua ho ade ebebo bi go ye da ebeto na atomi me na o ka sei ebe mfie duachi na me papa tim ko tena se di nkomo ese won tiase me ma me nso so wadunkulize onu so nya obeko ya ene wuo so bi ankra abranti ewu ababa wawu akola ewu ene pani ewu enti ene na nya out of place eyesi ebedwena yie na mentwe adwene kakra me intro kakra me de to wani mansana yakọ enchirichiri mu so eyie ehun hyehyeye bebre dọọso ya wa abrempon bitimi wu o memu obehwe yesi ayie no eye state barrier ekire se oman no efa ho ka oman no de wo ho aba ayie yomu ya na kire nipa kro wu ye no ne dibre ne tebia sedie osi sofa obi wo ho a na bia oye police commander bia obo no ho modin bi ana soja pani bi ana se lawyer ni a wagedi ana judge ni bi ana mampani ekire ana obi obo no ho modin wo memu pa owu ne ekobo mampani ote so amane a no ahye mra se we de ayie de ayo mamu ni nyina ayie eba ne se friend state barrier na mbuza se state barrier no eba ne sa ya na mampani no ane kofa mu no na waye nhyehyeye no woni na soafo na trankonwa no mkosi ana kwa be ne ane fa so eye da ya na abusua nso ye ewu abusua yi ene na ye besua ho asem na edi bi aka ho se abusua ba asem na ye kan ye nuclear family ene ye extended family nuclear family no ne friend immediate family chuchu mucho esi dua eben ene etwi ene sen nuclear family no eye se beema aware wo ba no awo ma di beema ne ne yere ne ne ma eye chuchu mucho eben bebre ekoba wo fa nua ba nua beema maame enua papa nua eno ye extended family abusua emuwa na sa abusua emuwa ni abusua eben no ayie ba ya na nse bebre na esi obi awura wo play wo mu ne san ede na immediate family no woyo wa ayie mu ana ayie mu ana se extended family de na omuso woyo wo mu na de bia meta aka ene de me maame minua ba obi a ne ho dodo ne kakra ochia mu nyina na wantimi amasho yi so ye nyina yen ka ne mpaibo ache kra da se na ebi hu no na so wayi ne kaawa ahye ni nua kuma bi nsa enchem de ne be kire ne nya abotransa na san krofo mienu ya me no ndi dwuma nyina yi obi ya na obi odi nkai o ka ma asema na nduofu wa swali ya gina women advocacy oni ho agoro eye no ono obeko nanzo mi busa se asem we eye asem sebe ebe ayie mu a ye ka ma asem ye ka ma ma se ye ka ma se ye ka ma ma se we ibusa se be ma ene obate so na ayie ba oba no a wo yekuna be ma no a wo yekuna ya na ne tibia tese amamere ne amane ye kwan so etesen obohwe ne be ma bi yare wone ne yere netiye o yare na mu na afei na danfo bia betunufo endo na be ma yare yi wo mfa ne nkwa abusua mu mfa ne nkwa abusua afo
One way nuclear family no. Obi ka kyerɛ nse wɔn fa bɛɛ ma ne nkɔ extended family ho. Ɛna na asɛm sɛ bɛ. If you say you were former wife, then so you need former father. You need former sister. And you need former brother. And so your former wife. Me yere dada. And so me who obi waka say me nua dada. Me maame dada. Enti ya ne ya hwe ne yi. Se be ma aware ya na mo ani gi ma ne boro so a. Ya taa so kai se extended family no hia. Du baabi no wafu ho na. Ye twe ne nko yi a. Oba ne busuafo be ka se fa ne kɔ na busuafo. And so do the head and no need. We dey sense be me passing be ati me damase eti enche ye be home ne ye home wi a ya saba ne ye ba ne ya oba ana me da na di no ne me abedi eye yo ho nkomo no mada na di a kyerɛ twa me nkɔ ba bia me dase odofo me mu akɔ aba eba atu ahi TV so atu ahi TV ana ibi show hwɛ ya tena se ya yenhyehyɛ atu ahi TV penifo atena se ya yenhyehyɛ ahyehyɛ dwumadie kama a ya to din sɛ wonsom de asekyera ne sɛ enye nipa ba akofo adwuma wo ɛyɛ dɔm obi a de ne moa ne nsa ne bibi ɔwɔ ɛde abɛboa ne atumi ɛde akɔyɛ nim wonsom na wonim bibi ɛyɛ me kwaku afiriye ɛna me di dwumadie ho kyea me ne senti odofo asekyere mu ane se ya kan kasa no ya tutu na geje mu ena amamre ne amane enso a ya sini tirase to ho na niam bebre koso a emfata na woni machemfo kasa wo se yenhwe mensai ti yenhwe mensai ti dwumadie beboa me nyina suade ye time ede akọ animu na ha ye nhira ma ye nyina be dwumadie abebusem atosem ena kasa ko anso ye de ewo mu ti be mu wani age niam be wie peye me mu akwa ba bi o odofo wo nim se wate waso no aye krado pa ye suade me se dwumadie de eye educative pa etimpa ye suade ne moa ene minu ya ba mi ankasa madam fo pa ya na ni gisini twa ho no ye sini twa ni so ngo de ne ho asie kakra no makunu nunu a koyi na pie se omra na me ne madwendwen ye yo ho hyehye ye ho enye obi asemi aminu ya ba Salome Goman awon fedia papa akwaba that's de do free boko de yo ye de nyame ase eja se de nim no akwaba mama watu yan TV so me samu akwaba eba wonsum ndwumade so na eye se nne me ne wahia na ye bedwendwene eye yo ma me di kan musa se se de intro no na America no enti eye yo ana eye ho nsem ana nipa wuo ho nsem no eye se ye besua ho ade eye se ye be kire ya dwen eye se etimi ya nimde bi firi ho ana fa so so madase miti ahwefo hina pa so me amfantini yeah makam krom kasa pa madase na asem bi se so azama in fact eyi no ho hyehye na no ho ntotoe no oyensam pi yeah into me yeyi ne and then ebusua yeah ebusua na eyi ya no osi honando yeah nti eyi ya no ohia papa da ye tena ase ye toto ehon hyehye ni hina nti ohia yo me da ase pa eyi yo no hia pa se ehon hyehye ne ye mfa nya dai eni agoro na okasa mu na okasa chese nipa bu a wowu ma abusua on se adesua mu na me ka se ye wo immediate family ya bema ene ne yere ne ne ma ana nuclear family ansa na yakosa extended family abusua tenten na ye ka no enti na owu ma abusua na wo se abusua ye ho ntotoye no na ye abusua ben ena wadwene mu no esi wo mu na so pa wo ye yi ho ntotoye ndase yemfa nde enyi besie tsena yeah na besie ni we fi se besie ni fi mu dam na awu beninu awu na ye wo ye yeah nti ade bakwa akoda na besie na ebusua an ba na maame na papa na na wofa
ahwa na eyiye no esi wo msere so honando nta wo beni no wankote anka da uyirewu nti mankote me de hye baby na ma yeyi no it's never done yeah nti dam no o de akwa ebusua no ho na kaka cha hwan asam wa to mini because me baje aba no me baje efi ebusua ho nti baby days wa aba o de me ba na mbaka cha hwan mbaka chira ebusua aha nti mo fa mo hwan echi na nye anu de aye dama atombra aya de we se de chechira aboa na kwa na esane no nti wa baje aware abeware obi de hia bibi sia etwa so ohunu kwa na abebo amane tinya se meyere ni ana mekunu ni nti ne wawu a ne ye hyetukuru ma ayedai ayede ye pe yo ede nyame ase yo na no na afei ebia yemfa ne nuclear family no nso wura a wo mu pli se nipa na free mu na ebia abusua na mu achemie no ye wo ede extended family wo mu na ade ne si wo mu sere so pa na maame anase oyere ebia be ma na ewu bia oyere anase bia oba na ewu bia wukunu ene ne ma ye nuclear family no so wo mu so wuro ben ena wadwene mu no wo mu so play wa yiye nim de kakra be na wasua firi mu obetimi kura de akọ ba bia wo fi no ne a wonim efa ho because ye wa abusua hodo ne ye hia ye di nkomo ko ebia na de ekoso wo me asante memu no ebia minim bebre ba minim de ekoso wo infante memu nti ro be na saafo no play ewo yemu medase se bibi dam otwa o yam fande enye obate enye na awo ebusua no obi anim de awo na enye nete but amambra kwando no anya no ho ade ebia wa anya ne ho ade na ane nete okay anya no ho ade na anya nete na mba efima aba nti dam no mba efima aba na anya no ho ade ama ebusua no na besie na efimu no awu beninu e wasambwa no po samakanda wasambwa no pa na nkyira sana no de anye no ho ade na oba no wefimu no ebe no ho ade eno no ye said ye wo kan ye infant memu yo matiasie se woda ye ne ye mfanda ebe woda ye no wadi na ye be mu aye ebe ye wadi sa dam na ote edi we de meju anu si ye o ye njampokra enti na nipa no yayi na free mo kire no edna ba fi a yesiesie no ho na yakogya ne kwai edna akɔhye ne bɔfo nsa no emu na abaye wedding na na ase wowu ye na bia yemfa ne nkɔhye mo kire ana ase wo bɛyɛ wedding ne wo n'achi medase baby ontada nipa no afimu no awo akaka ache ebusua no da masemi na wa aba nti ebusua no wo betena ase na wa ka achro dam no yemfa no nkɔhye fridge na wa peda na ho hyehye no wa ka achro da wo ba ye yi no na ho ndeda mu no etwa say ye wedding ne da wedding no ndeda etase no you may kiss the bride bebe mo ho ebi mutum ye tribe bi tum ye mpase tribe na sa ebi mutum ye you may kiss the bride dam na ote no akisi wo da ho no we are see hu it is otase no anya ama na wewu no oda ye man okay na say bia be ma na yesi agya ohini nkonnwa bi di da bi achi so ati ase enti fine wedding ene bi abusua ne yese menye no a menso bia ma anye ne ho ade de ba ta bia me ma ho oden be so fie de enye wedding ye be ala maye ana wo me be abusua ne be prefer say ye we ma no oh they be unto them we wouldn't de anye no e be hye na ye frata nye de afaso asie no okay me do ahye na urade eti me buza se no ya ne sofo so ba wo be administer oath of secrecy ya chese bia wo be ye na me no betena jisu owu na betete ente se de ye kan so dem oath of secrecy sofo be ba ho abaye wedding ho ye o kan we ya kan no de do awu no so ahwa na beje so oh de ana no de ana ne de ande yi one ye we fi wa asisie kwa okay ahanti apiazaro fola mo ban mo ente se de ma wo kan kwesi ane se untimi mfa bedwafo kwase a oh de bi ena wo pe yeso wo po oba di folder na afo oba di folder wonya asem so
adifodi to mo yesa de twema so se wo ware a aya oba ho ade na na oba atena aye ne ho ade exactly sanity that's it burupa yo ene na eda ya bemu mema nya busua biara ena obefa wo mo de hye so ye bema oba na wafo oba na ne ntete bia 1 year 2 years 3 years na ne nete awo na mo wo mfi obi a ye ka wo mfi wanhwe yi a ne kupie ba bia ye kan a anhwe a ne amo aye wedding wo sere kra ese gan ne de obeto na uti so anye yi you make is the bride baby enye easy yo ene na yeda wasepa wode wa kyerɛkyerɛ fa infantile line no ne yi ha na ye me de se de bia ye mo bia ye ka akamfo asantefo shu ne ne ma no ene ye nya won so a wo ye fantini ne fine ma yensa fa asanteme mu no ade bi wo ha ye na me musa se ekoso sa se be ma na ewu ana oba na ewu enye dan oba na ewu ya ye wo be ma bi one ne eware ya be ma nso ba be ni kuna so ati ase ene sa nso na se be ma na ewu ya oba nso ne nete aware ya so oba be ni kuna ne ye wo bibia ye fre na adwade ne se be yayi emu no afiri mokyere no ne na beto abusua fie ye asantime se na beto bama so ye na to bama so ye na be hye edem ye na be hye ho no etwase siesie no edi saa siesie no aya na be ma no aware oba na owu no wo na ade na adwade ba ye to ato 19 nyina do de be hye anadwo they said wo ko den kunkyire no ni nyina wo de be ba saa na be ma nso wu ya wo de na musa se kakra wasua no fantemem so mo ye adwade ni bi saa nso yenze ye na pepepe anyo mfanto fa na eguaze die ye adwade enso eguaze saa na tie okay ebe hye bibia so e benyin na wewa jumper bibia ezba singlet mo ni bossa shorts nyina dam not na na tam epofa odado ebato powder to sade nyoma bebre na wode hye wo hye na se edekwa na to ndimu a utum wasa no mo e ka se yempe hwan ya na e ka sa hwan na wo nyina so se ana se wode adwade ne ba hwan mo na hwehwem hunu se ade we yepe ade we yempe unacceptable ones ye go away eno ya na ebusua panyi nipa na wewu no ebia ebusua batan anu na oba church man ne ya na taye sa pa mbenyimfo so woye sa mbenyimfo so woye pepepe wo ba hwe obubu edu na wa hwe de bibia de na akwanu ma nti wo ba gine ya woda ya woda na woje egwaze nti fida na wo de siesie se onso a wo ba ma waso pepepe ansa na yaje atu ansa na waje onso ya there's no two ways or there ya ma ho kwan debi or there kasasa na ma me se mi nyeska nto so umbe de wo mu mpene won sie no sa dabe not say wow won sie you because otas na ni mundinue ni na awu na edi mo nti se we wu so a or there eya ho we mo yesu ade o abusua mi ame kai se enche bia mi ame maame nua pani wi ekuru ne da na me re ho sene da di ntina me re ho ye kuro na mi maame enua ne timu no ye nyina ye kuro no nyame adom ne ba bema kuro mu hwa nso ene wa ware ya abaye da bia da woni ma bia na se wo odidi kuro ma ne bi ni sebe maame frantoma baako onyu obi kuro besi ama no ne ho sakatu no de nam ho owie ya abaye de adwade ba ya nase ikoye ma me maame no woni kuro bia ni kuro ewu nese nase ne de ho adwade ne ye dai eba odi adwade ba ya me hwe ye na ti fefefe bi eni me se ese de obi a wono ntumi nkasa nya hwe no de odi hye ni na bere wotumi kasa no eno de wa onse abibifo ye wo hawo papa ye wo problem ye wo problem ankasa ni party ase a ye nwene ne ho tebi but wewu awie na fe ne brane mu betan se de be ma na wo ba kra de ba ya obi ontumi nkasa de besiesi na anso amenye dam not ye wo hawo pa in fact chese nipa enije sa yeywo se nipa nte ase ne ho se nipa ye de ete ase yo okay yemfa ne se
bibi saasi esi ye no se de na me kan papa no ebia papa afiri mu ena maame ya yede ono mom so afiri mu foforo papa ndi obi ewu ya che de bia maame ne na ewu foforo ni kunu ni hɔ a wɔde aguade ne ba enti ho am ne beje aguade na firi won ho ebia nase automatically ye akan asandefo no wasitime de ba eme ye gitum menka se ebia ne ba bia nso nye de enware ye enti enu achi no hwan na ekwaye na esi nya ade a ede bi siesi nipa no hwan na ese wɔde aguade ba aguade no de so ye bani na wefi so ye besie na wefi oda will provide eso provide enti se enu se bia oni ase obi ode beba ebia ne kunu so awu dadaada ne ma betim de aguade na ba ne ma ame ya de ya ji atu ba me gitum se ne ma ne de ba de ya ebia enkoyen hye te se obi beka se mo de ba ya nso ene ebia ebe consider kakra bi ko onye ma ne na wo se nke de ba eyi no consideration bi animu we ya ba ya mambra okay onto nchen na nyam na me wa me maame na me papa na wo so oye no wawu ena abeso ame na me de kakra ba ada na yenye wo munye wo asa ne papa ewu a na maame wo ne maame wo asama me the same thing happens to my mother sa ene ne buye mu kakra wa abra me papa wu yi na oda wo hyehyɛ guard na unfortunately no na there's a woman okay nti oda we ahwantu ni ha wo de guard ba okay nti wo hwehwem na ocha de ekone de nkoye nti oda okasasa nti ekro no suma nkofo ma obahwe ekro ne de no de aye compare ni wetima akọ there's a competition about the dem not na ebusuafo nti bi mu kedi ebi na afa mo etasi bia ye ho de ne bi kọ aduane e da ye bo wura ho nti o man na untu bi ya o de no ho aba but all the same no bibia ekọ pepepe yo ya je se man ye mienu a obi ade ne de ye beba obi ade ne de baba obaje ne pepepe enye danso ebi o mfa ne nyina so ne besiesie ne ho de bi ehu de ye wo ebusua aba atamfo no ebusua mo bampenimfo ahwehwe saade no kakra bi na wo be ye nkai no ahwan wo che eno mde ayo ho ade dam not mo ati ade ko waje mpa na won ne boto do ammo yo bedase ena no achi no yesa wo ayi friends ayi adesiedie so wo ye wa aguade ena yesa wa adesiedie na ya asantefo no kakra meminim ne se ya ji aguade no eno de ye de bastard de wokan bi ayawada enwrebi wo so abi wa efiada ne de aba ne a wo makọ ho especially na eye ne de amade wo besisi no no aye de wo be ya afa ho eno achi ni nso wo nse ayi na se no ne abi maso anema ne atutu din na wo kọ eni sumye ni o yesi eno ya adesiedie na eno nso mfantema mo ye wo ye no pepepe ye no nso pepepe dam no wo be so online anu udidudu ne abobodin na nkola wa ma ne ma ya no so ne sundi na mpa na atar anu wo de gwadi no rokwa na dam nyome hina be didi okay yo yi asanteme no saade no be kwa na bi ameka sa anopa no a ye frɛ bibi sɛ ye anopa no a ye hia no anopa no wefu ni dampem a ye bie su amanfo twa ho agyaadu su no ansa na ebi a okwa asɔre a ye be ye wufusuma na bibi no ɛna ye di we ni be kyere edi sɛ obi ye okunani a be ma na wo ba ne de ni twato ono de bawi obi mfa foforo me kyere bi so wa huno ɛhɔ ne ye gye no ba we ni de aguade no according to mo na aguade ne ba na we ni so ahyehye de to aso na na oyo yate ase yo ɛna nipa nso wu a ade ba ko a yenim ne sɛ ana yete hu ne sɛ yade da no bi ahomache yade na ɛwɔ se yebie ne so no wobɛhwɛ bia ne sɔfo abɛbɔ mpaye abusua bi wɔ so abɛnsa bi a mekase bi omu di akonwa enti anase omu ya amamere bi obi kura ne nsa abusua ben kura ne nsa wo beguo ansa na yebie so ne niema ɛyi nyinaa ɛkɔso ansa na bibisa bi wɔ so asɔfo na abɔ mpaye pɛ ne ayɛ dai ne yebie so na ayɛ yi na no ɛna conflict bi wɔ mu ana based on kakra bi a wonim no because say ye empire bonko ade na enye empire bonko a
na ebi wo hɔ ana obi su kura ne nsa na obegu nsa enti ni bienu nyina akwa at the same time enye conflict biara o dwena won sen so wa hu sa wa hia sa ade ni mehu marpa channel what I know ni say obobo mpa na ebusua no obegu nsa wogunsa woni efu ne dampem a kunani oda etena wo kunu ho na wobobo according to mo ho no na obegu nsa no okay ogu nsa no wie da wutumi sorry debi o obetena ho sa etena ho a anyim no baba abai na ebusua ayi mbafo no wa abafo okay onye kwompo ano ogugware we ya ba ma wo yo ba o ogugware say benyin begwa ebesi begwa because wa adwene bi there obi anka ho a ebia no aye ho bone anya bone mpo a search na ebia ukun no obotum abatata enti ugware amasasa no ani afri wo ho nese kuna 3 months nyubri bia ebefa wonsu kakaza akompano na ze kogwa na dama na rie tuntum asa se tuntum na yigwa na abehye fita yo na asempoano na se ba bia esi ye na mpoano mmeho a obende ebia nsukasi bia ben obi o betimi aye wo mu ana obetimi akogwa nyanu fantefo na de munkuro ni nyina ben nsuo eben po dam not ebia osi bia po ho zao enti epo ho bia bidie ekwa abewa asene bio awara dan po abakọ obekọ I go so anshan popo wona ndafom wona dafom wani ata akọkọ wa yes ene na ayie mu won sempa there's a lot of things in it ayie no ayie yo na ho saa ene ma bibire na debi the way ye hunu no anya tradam okay na se oba bi ani kunu ewu ya wa be ye kunani mo se ya na obehu se nipa bi tete ne nchen eboa no se de be ya obekekire ne wura ne niema ya na eye nkrofo ben ya busuafo na bia na se bia ne namfofo because me ta hu bi sa se wanhwe a bia na se de wo kan na akoye no bone bia na bibia ya na ehenefo na yete etwa se henefo na ben oba no ehu de wa wonyo aba busua mu ebi mu bepe wasa ebi mu so wampe wasa nti dam no wa adofo na obaba bosuso so wu onde bia ni bibia efi mu de aya na nenwa no anyan kakra nti dam no wa adofo no oda wotena won chan na wachechere wo re anya dam da bia na bibi boni bia yede esi anything can happen there no kre sama nso wo bia na bibia gozi we bra no akopa wusu baby yo ede ya bia so yo ma sele we nche ya beko commercial break ni ya babat nyame adom amanfo e follow dwumadi aye deepa anya asem keto akora eti comment amanfo de aba no yen hya ase kenkan bibi kakra Frank osetutu ose ya no kreni wo hwe yem papa na ni agye nya asem keto program na ni agye ho na papa bi wonso so de wo chia good evening da ase aburu da ase mu na papa bi do ase bebre bi so my thumbs up chese yen koso ye boy homode wo muso ani aye de age mama li meli o hwe yen nyame nhira meli ate won kapa nyame nhira na papa bi de no anso de basa na ni brabre ena sasare nya akon yo papa bi o say nice program I am watching you all the way from Nkoko akwade du Nkoko ede nyame ase na papa bi asa ade aba good work done ye da ase adwuma pa ne ye da mase pa ye da mase Simon so onso anya eja yen onso chi ayen was the best program pa ne ye de ye no yo ye da mo nyina ase mo koso amfa mo comment ne mra ye da mase yo ye be ko commercial break ye ba na enche because ayie ni yo de anase yie hu nsam de se de ye kan ye blood pa nya na ni be wie kura because eniema bebre ye dai ewa yie yumu ya sha se titi ho a ye be sa ye dai
edi ho dwuma enti ye kɔ commercial break twɛn ye enche beba ne abeto aso ye da ase odofo memu akwaba eba Atuahin TV so Atuahin TV ana ibi show hwɛ ya tena se ya yenhyehyɛ Atuahin TV penifo tena se ya yenhyehyɛ ahyehyɛ dwumadie kama ya to di se wonsom di asekyera ne se enye nipa ba akofo adwuma wo eye dom obi ade ne moa ne ne nsa ne bibi owo e de abeboa ne yetumi ede akoye nim wonso na woni bibi eye me kwaku afiri yie e na me di dwumadie ho kyea me ne senti ya odofo asekyere wo mu ane se ya kan kasa no ya tutu na jeje mu e na amamre ne amane enso a ya sini tira se tuwa hu na niam bibiri koso a emfata na woni machimfo kasa wo se yenhwe mensei ti yenhwe mensei ti dwumadie beboa me nyina sua de yetumi ede akọ animu na aye nhira odofo memo akwa babio yegusu a yedi dwuma na wonso na aye yo ho nkitamodie ne yedi ye o na won se ekọ animu se dodo na ade wadwenkyere ba me se wasusu guso a wani su etuam na wani su tuam aye ninyawo enti yegusu a mo mafie mu nso abusua atwa ahyi anam nso mo dwendwene ho ne ekoye nim ne etu mpon ne eye nhira because ibi so Atuahin TV de ibi so kire se imu ode ye woni ama bebre e de ma so ate ase ye okay maame egusu a ye dwendwene ye yo na o hwe se de ye yo mu nsensem sitie wo de ye mfa ne se nipa no dampem so wa huno na bia ye gu nsa ni asa abom pe ko normally no o mu gu nsa wie ansa na mpaebo na ayeda aba se ne mienu nyina abehia de a saa na yeda busua bi so wo ho a wo hwe ne sofo wo ho a wo bom mpaye wi a onsa ha ne ho nye dai egu nsa bi ebi nso ta egu nsa no ba nsa go nda bi ya no di ka aba ansa na mpaebo na ayeda etwa to na de ebie emu no so na obi atimi ayeda akohwe ne bi to nkohwe no a duru ba bi a yeda ebua adaka ne so na afei se bedwom ba bi a na yeda yeda aba yeda ba na afei na se ne nipa ne kwa asore ya ye be ye wufu suma nkasa ye funeral service no ye ana memorial service no ye ba be ye internet se dwumadie no kosoa ne ye koye nimu a na afei ye be ko ba bi ye den ye kusi so ahunu ye wie bibia afei ne ye den ye kusi na mebusa se saa ne ma agigi ye nyinaa yi adwade de wo kan se ade ma mpanimfo ntra bi ye kakra bi pia de kwa de aka kafie na eniema aka na ye soa ne bebiri nso ya na eno nso ekohene ye di kosie no ana that's ye fancy no fancy akom ne nchiremu ebi o ma nsaka ho wo hyehyɛ wo creative be ba asa na odido ni na eyiye na ntutuye na ni bia aka ho nsu ni de wode bogwan nsu ni so ana wode badedan nti nsa no ana wode ka ho na nsa ho na wode hwe wow okay na so de ebusua ne beje nti bia ebusua na obati ya na handkerchief ne niema bi gina afra de mo chefa ana wode hye ya de hye handkerchief so mu de bi gugugu no ho ana handkerchief no amu de se wode kwa wato handkerchief fita na mpatia mpatia ne de osha hanki no do okay no wode ato plate no wode kwa ebusua n'enim na ebusua no wa hwe there everything is all right nti dama no ebia mba no wode won patia bako na ayere no so wode na patia bako ikunu so ebia wode ne de na bako nti obandam na wode ka che ebusua na ebusua na ahwe na wode ko ifun n'enim no patia ne de wode hye no wode ko yo na said ye okay yes a handkerchief na ya akwaye ba akope quiet no mu e de patia no but asante memu minimora omutimi hyehyɛ ne ma na de handkerchief bebre ni ahyehyɛ na de so ahunu ho de enye ye wo handkerchief a ahunu e bia said ye wo kan de patia ne bo ano ye yi de white wear be no achi no ye say wo handkerchief bebre ni ne ma bebre e na me ka say handkerchief um de hyehyɛ ana bia mo ho no bi nsi da ye ho de me a me hu se um de hyehyɛ adaka ne nche ma wo de ko ya wo de paper na ni mo ko kwa ne wo handkerchief handkerchief ne de
what I know no. One farm man one farm. Where we are called baby. Aha, I know that I be actually. Sir. Aha. Yeah, the children we are going to watch over. Yeah, them to into people could come when if you would it of India. Oh, David. Ah, so almost say we'll track one. The baby or be an Hey. Aha. Hey, did you be true? Did you be camper? Oh, go a year be a say, Yasha, near Matis, now can you me there? Baby, I done a competition. Damn not. Ebi kura se bia yem fa ne se bia maame no awuo no ne mama ma ye be me nsa asenan obi a wo yere eti nsewfo no de adesiedi eba akosu ya de eba ama de eba adwo de eba na obi a hwese ne de no ye be yeso nko a eno competition hunu kwa ye be wie nso kura no nse se nko meka nse nko metim so aka abom obi timi ka bom na nko ma ye nsewfo adesiedi no ono obeso wo ye ne de ne ye ka so wo gangalia so na no se yesi bi kura yi spice ne say ebi wo me ye be tenti kohwe we fie wo no wa hyehye na be ka kirem na die medie ni bi nim no mi nko ba de ebe twa no eno ka de yi oh one the way nda on there we can look around na wa hwe de bibia de na akwanu mu na ya kan competition go ewom nti wo ya kire sister ni nyomo hyehye na on the form sister ni di wan kwaye kura ino obi ai ne yanko wa aha oh nti eyi ye ne de egu ahodo eni agoro wom oh David ntumi ja ita agoro wom kakre woni mbegu ase madam fu bi kura de ono na asem ne se ono kura de onya nware de ntu onware ye no metu no fusa wanyi no me osi de ntu onware so opo ba ne maame ne papa ewu ompe so opo kwa ko hye ne ma bia na wosi de obenya ne bia no wo he na ne maame ewu na ne papa si ho to opede ye wo ye janka na ja o wa na wan ko hye ne ma we agwe na adwene se nye wo oh David o e dam so ansa onye because I don't e bia bon we na pam oh yes to paade free nso a ahwe ana nko wie yie bia no akofo bia na ma papa ewu nso na nya wo kan dam not e bia no munye ene munye yo ye de nyame ase na afei se bia ya ma mu nso de akwasi ye na ye de na ekọ ne bofo nchen eno nso ho no e bia ne sofo oye memorial service ye wo sa akoye burial service okwa akosie emu no na ho nso ya na obehwe bia busua no o mu sukura o mu nsa kakra na on pesu mu kogu nsansan kra ne na ye dai ahye ene dotie mu ne yi ne ni nyina nso ya na entiase bi ade na omu nya ama ba ko se bia sofo na anye na ese gu nsan ne ma nsa yesi Kristosum yesi yenye nyame mie no nse ya akweza se eno no ya akoye competition bi ana hu ne sen oh I find it on competition because I remember okay ene ba ko fu ekohu dancing no one wo kwasie ne di nda so wiasa ayehu tete ne nyama wo ye na anya oda wugina ho na wosie ne wokata no de bibia kama ansa wakotena ase akwana ne enjoyment no wo kwasie na ewie nu awosu esrewe biara tedi yo enti amamre bi woni ye ya twase ye dey ye eno nchese bi abosonsoma na Kristosum ne yetoto na oh David eyi ni ye ntumi nyi bi mfim amfa bi nshep okay ya dey one fan she why dam not yo because me kai say me koye burial service bi memorial service nyame ya nam ye okumase baabi na ye kosie mu no ena ye call abusua fie baabi ya ne nipa ne tie na ho nya abusua fie enti we na ye kwa abusua fie no na ye mu no duru abusua fie pe because untim asiye no kura wo kwa no ho na tutwa se ode ne kofie because abusua pani twen ne de hye twa se ode ne kofie na ade ne ko kire abusua peto mu ho a ade ne ko fa ho we jasi wo kura kakra ma abusua gu nsane asefo na we ne ade mu no koye kuma se kwa aman na afedi abrante ba ako so ano ntrama oni niema wodim kakuta seka kyenkyena wo mma abusua pani wu nsa emie emu no so emma abusua na wo fie no so nya den hwe gidi eti abusua fo ko agina pe ene onfre me sofo onfre wo mu akaka ho ene o se sofo yesro ye mpasem fie de hye ne ko ne kosie ye ngu nsam ya ehwa nam se enya adwuma papa de ade ne hye no amfa nhye we firito me koto me nam na me fra abrante nam se wadi na hene wo wiase gun kotodwe wo mpanimfo ye nim
ye pa ho chew be 30 minutes asa na busuan pani so nsem wagu ye gu nsa no ye koduru ya amana ne so no ena mka che busuan pani se gu nsa ansa na ye de hye na ye de ahye fom na me nso mi wo bibia ma ye de maye na me wie ye no na busuan pani frem wo mabusu afie a che de ye de che me wo mu se waya mambra de ampa ye nim so obedi ye ofa ase na chi na nka ye kan se kosie no wakosie na nka abehunu de ye beto wo na mse ye ne emiti ye enye ne ize kura so enti ne be bi wo hɔ a se de ye ka no ye mfa nye de ni agoro etwa se ye de hwe ne ye yo ene bi nso de enim ne se obi akɔ amusie ye ba ya mente ase eye ne ase nsu yasi ho ye se kɔ horo nsa obi akɔ amusie ye ba so odi akire be kura ne ba bia wo gina kɔ atententena ye de sie saa ayi de wawuo no enso so yes wa band ye dey hohoro wonsa eno no odwene ho san di ntina mu we ye hohoro yensa that's it anu de emu de esie na wa kwan ya wan kote wo de hye na we kwasie nkofo edika ma hɔ dadaada ansa na wo de hye na rekɔ ni nenyu a ehu ma rekɔ do we esie yi hɔ akɔ esie yi hɔ ze o de ba hohoro wonsa ana etume so bibia mu ebia na yare bi wo hɔ ye yare ba asam de wonye ahonhom na ade it is sunsun fam no bibi wo hɔ bibi wo hɔ oni wa ka oni din bibi wo hɔ papa yo ti ya mfa ne se bia eye hygienic nti se bia wakɔ ba bia ebia mu bi wo kra ba bi me jiwanu si ye ye wo amusie ye bebre ti se wudome mo ene osu cemetery mo ukokuma se ya tafo eye amusie ye hɔ ye amusie ya akese ya sebe efri ayi penso ne yasie nipa nti no ehɔ no se bi wo kra na areho sem bi wa ba bia ye tu ye no na nipa na nkese ohye ne nipa ehɔ nam dua bi da hɔ basa enti se bibia wo koi na ado na akoti ya ba bibia won sa koso bibi mu nti nye no pɔte nko anti ne ehoro yensa na emo sunsum nso no bibi su timisi yo eje se bia wo wakɔ asie kai se wakɔ o ma foforo bi mu ena wanti wa ba ahoro nsa ne sa be ka ate asefo nko okɔ awufuo area yo ene ya adesua bibi wa wonte ase a emu na nimtia se obekwa musie ye bewie no yeso obi ama ahoro nsa we ne obi ate na ja akɔpɛ na aduane bi na odi ya na ewutwaka bibi wo wi ase ye ni nyina na ye behunu enti ya ye nhwe ne ye na de ye wo sunsun fam na ɛso na mu odu sene ye wo honam fam a ye hwe ye nhwe ne ye okɔ musie ye ye se ahoro nsa ansa na wo bibia waye de wasum yo ye de na de na si ha na mami musa sa asem wa kakra wasua ene wo de wani adi akire ye yumu wo hwe mfantememu bia wakɔ asantememu wakɔ miame akɔgya amanfo ayie sirisi ebo ayie ho ka ne ye pegya ayie ne niema no etwase ye te so ana ye maintain na ase ya soa no dodo ye ya pegya no dodo afutuo bi wo hɔ ana sɛ wo fam de last respect nti ya de ye boka ya na ye den zenkremofo la ilala onya ya daka baako ya kopia watum ye de asa be sifie wo mu se chansen wo de aduane tum na se chen aduane nyinya ye nto chansen ne nto ntwene aduane ne ye to twene wo asiesie chansen na ade abesuo no obi obi so pa yi a wapagya den chansen na ade aduane agum enti wo mu de wo mu mpa asem bia wo fi se ekosoro dodo ana ye maintain na to my opinion okosoro dodo ya pagya ne dodo because tetenu na was started the war ye na nkasa no until then de and the why they ye why fashion and they niska kran tumi ye mo wo bibi wa na wo yem hwehwo abada niska nti no so tetenu bibi kakra bi na onye na ebusua na ayankofo kakra na we chem na bibi atoto na akọ no wa akapɛ no kra bio nande yi yankasa no ayasem aduane die kura abam na no so wahwe hu manfo didi o ebi gi park ne ben nan ahwe pankofo nsu these days there be arehu nim there be why the enjoyment nimpa no wewu no aye bi mu da aye bi no nti dam na sisi e na tribe bi kura de menka ho asa ahwe ane abebo me mesi efunu ne da ho ne ewo fufuo efunu ne da ho no ne ye bodoko no wonsuma asewu ni nyina ne je se eyi areho no a ayasefe because mimi nim kura no ukoye nchi a first me maame wo de besetu nanum
sɛ ne wɔfa bi na ewu sɛ ne ho nipa me maame bɛwe besia fira no pakosi anwummerɛ na anadwo bi asese ayie na se atu no dɔkono baako na nkwaa bi atrema ɛno kora wodi ahe na wɔde ada bɛ nɛ deɛ aduane kora wankyɛ ne yi asɛm aba nda nim hu bia wu nda ya obawo fufuru wedi na asoma oda wu onsoma ase wu onsoma okra mo ma Salome ye wie wasem twato ya abɛka akyerɛ ahwɛfo ɛfa ayie yo me sɛ wadi ka aka sɛ etwase yɛte so enti ka bi kakra ka ho na afei uwie a mama akwa mo akyea wadɔfo bia pɛsɛ ɔkyea wo ti ma ne nkɔ ndas sisi na yiye no wa akwaban no ame ma adwen no na ka yɛn tetewodo da nyanse ni na anya pɛ wa ma ahena yɛn ni bi no wa ya atete nti ye besre de yɛn tetew nyoma bi du ama obia na ahoɔden ma botum no wotum ayɛ na sisi ano in fact it's too much. It's too much. Yo, mami, ene na chia wadofo. Yo, me da se. Ahwefo mu chia me, me da wi bia se. Me chia ma dofo nyina, me chia mu kunu owo de amani. Charles Gorman, me chia opa, me be wo hwem bia. Me chia me mami, between them two. Our commander, me chia me sister, Lilian Kovna. Wa ba fo kaswa. Mitia Jennifer Kwabna our Cape Coast. The we be as Amia yo yeda Erade ase. Me da me nua ba Salome Goman ase. Enne Onyankopon nam ne so. Enne kakra wonim no one ya chipa. Ame hu se ba bi e me dekora ne se. Ayie na to areho ato no. Esu a yesu nyina se sei afiri nipa na wawu no ho areho ene sei nipa edi efise wonni sika ko maame ne papa na wo ba yie no take away nti no wo ba wotimi faafa be nan eno okodi na nwumere no ne ne ma ade akye kro obesa de bia breakfast ade ne yeso nipa ne so asa eso nipa no wawu awie ote ase kra wanya emwase yo bibi ya yenye emfa ma obi otiase na nyi wawu awie no enem ahemfo ne bebere ya ade medamase na nam wani ntin ne yade hye wo nkura horo mu dwaben hene waye bi nyame nhyira otuo serebo nyame nhyira mehu se kofodua ho baabi so ase mete asem bi asenfusu eno so se na otwe dadie mpo ye de time ato ho ache kura nondu wadi awie mo nhye mo da ko ehu enka na otwe da kura busunya na edie mo pe date ya mo de be mo yi ene no so adane asem ayie yo ye tete so ahemfo bebere tete so ahemfo aka mesrɛ mo me yentete so kakra na asem toa na amane na ato eti ye besu abia no de na ye besu anipa no nso abia mo me yenhwe ne ye yo ekwatintin bia no eti sɛ da ewie kotia enti aboboa no nso na abeso sesei ye de mo ase ya ba beduru ba bia wasi eduru ya nwie ti ye besa atoa so ahwefo a ya mo sa de request ba say topics ni bi wo hɔ a yen sentimu bi aware sa aware gi amanfo ani agye ho yen san ka ho asem ye be ka ho asem ayi yin so ye nwie kura ye be kɔ so aye dai aka ho asem bebere amene nso aye da aboa me yakoye nim enti de wo hɔ ne sɛ bɔ modern na dwumadie sum sɛ de ye nyina ya sum no na entumi nya dai emmoa na yen kɔ anim yo me pese ye koso ade amanfo chese amanfo ede comment ba no bu a chese ne nse ne won maso saa ne wo like yen saa ne wo se mo ayade ndi wo kan asem bi ese me Simon Simon ye da se se ene niam bibiri twase ye te ase se ni kwase ayie e koso yen bibiri chese ade nti na wo se ayie me ye bokasa akola ketwa ono wo hunu se eni kwase yie me ebokasa enso ne eno ana ekoso simo onyame e na me de ye beto ye nti ne enso ye ka bi se amanfo nwe ne yie na papa bi onso de ode wani agi program no ho na ogusu a we de wo hye e de mai ekoso a hye mai ono na afofo nyina momomoden
na mo nto aso ema yen ose nice program yeda mo ase yankopon hira mo comment na bebre ba but ye bere nso so kwa na ye de eko ye bere so kwa na eko aha wose ye too much expensive chese ne board de no ne ye ka no mo mi nsua bibi nya de mfiri mo ha dwen esere mo too much expensive nipa ne wu a no aye de ne wawu e de dwumade ni sia beda mo ase ya me hira mo ye be hia da sende bye bye odofo me mo akwaba eba Atuahin TV so Atuahin TV ana ibi show hwe ya tena se ya yenhyehyeye Atuahin TV penifo atena se ya yenhyehyeye ahyehye dwumadie kama ya to din se wonsom de asekyera ne se enye nipa ba akofo adwuma wo eye dom obi ade ne moa ne nsa ne bibi owo e de abeboa ne etumi ede akoye nim wonsom na woni bibi eye me kwaku afiriye e na me di dwumadie ho kyea me ne senti ya odofo asekyere wo mu ane se ya kan kasa no ya tutu na de jemu e na amamre ne amane enso a yesi ni tirase so ho na niam bibiri koso a emfata na woni machemfo kasa wo se yenhwe mensei ti yenhwe mensei